Mona Asante mante mo no abetodwa se NPP amoyo kwanama hyebedwa form akomako enum na besi sabri nkrata ye wo so omokofa no mo enkofa ekyerese anhwa na dibre no wo mo ampribim na yebubu sese a na se be kwa ma hyebedwa ni ye first deputy speaker wo ma hyebedwa Joseph Osei Wusujo wise no wo ka ho bisa so na Adom kase no ba no dani a wo ye so ame ma hyebedwa ni Osei Chemensa bonsu wo ka ho bi ofori krom ma hyebedwa ni hafo no south east ene Quadri East sampanimfo nyina no ankofa forms ni bi Idura bato so a wonne wa Asante mantem hedodo na eto wamba edema NPP amanyoguro sa wo hwe mfie na ya etwemu ya na hyebedwa akonya aduanan enso a ewo mantem nim NPP etimi enyamu aduanan emensa eno no ekire odra mantem no ewo edema NPP na afi na hyebedwa aprepre akonya no emna hyebedwafo akese a wo mantem yimu enyina biem Udu ni chire be kwai abato mposua so a mahyebedwane a ogina ho Joseph Osei Wusu wanko biem saa nso na nyamfo Osei Chemensa bonsu ofori kru mahyebedwa ni enso Dr. Emmanuel Mafo ono nso anko biem na Kwabere East abato mposua so no nyamfo Francis Kawotemensa enso anko biem na ne nyina mu no otafo abato mposua so wona ogina ononyamfo Vincent Eko Asefua ene Dr. Sewa Donko na eno na Dr. Donko enkase mu wa kire se ebrason se NPP efa ne ntoma pa efra ye ewo otafo abato mposua ye ba ababa beye tafo pankro no development fund foundation ye de ekwako peska edi mpunto abakro yimu ye suku sem ye hospital ya yaresem se impunto ebekoso wa ha eno na ye hye na ya babeka wani echemu ewo Kwabere East abato mposua so a omomra hyebedwani Francisca Otenmensa akato se wonkobiem na enipa enum na epre saa akonya no ho ni nyina emu no owura Patrick Amwakonkofo akasa chem se ohwedin a nkunimdie ebeba na afa Kwabere East ase ye ba besesa Kwabere East ye ko akorem apre na ye asesa se de Kwabere East esitie development there the fan say Amwakonkofo eba Kwabere East market ye benya Kwabere East Rose ye ba beye ye ba behwe